Owoabusieni awan wudi nkrofudie. No batam public fish of Fabia Krodua ya wudenyi o. Wufuta braba manzange no manu na mprempre Owoabusiefo wabetwa koyo. Abusiefo se wada utwedi ampote te kwa frem abransa meduka tawere na sisi. Wabo eye wo mami wo nua. Won adi nyinara ho ban ama wadi ne nkwamen ansa na wato nsa frɛ no. Enu nti no Akem Tafo edua na busia panyin eye o Tafo Presbyterian asafo ya wo ho ene Krodua ne Adom Heritage Toronto Canada ese wode oyaw ene awere ho resi o manfo ayi se eye won adi nyinara oba tampa big fish of Fabia Krodua ani ntamudin ye de awo adai ebofo eto ne nsafre no ekofie eye 12 of March 2023 mpanyin se onya mfi aduokono asia 96 years eye ne na watch eyi hyehyɛ yi na busia de agu akwan mu abusia se April 20th 2023 fiti mmere 6 o'clock am kosi 2 pm no obaye ne na watch no ewa abrewa fi yese baby abrewa ne mpasi no ɛho ara na ye de ne na watch o Tafo ne ma oja wachi ne bi ni abena abrokwa kwajo ewia piasa ehio afram awoba Owoahene Krodua edua na brechio pantampra maboya otere abuye Owoahene ni ofa utinyin mu no ejitwale te se asekan ni ofa wase no obuya tata na ni ofa wontan mu no wonan no te se biribi ya de agbani asi hu enso wuje mmere Owoahene no ohene asare Krodua asona ba abena bedu abena amponsa ka chekirimuda nene nanom doso yiye na ne nananka so no so doso a wonyina no dodo no ewo eye Ghana ha ene Canada akwasi adai akosue idamre fadie Akem Tafo adua na akwam agena Tafo Akem Tafo bretuo asante jamase asona jase kan fo nyina se wa mawdamre fadie Asamoah sa abre wanana buaduwa mawdamre fadie awo ukedi ampote te kwa fra mabransa meduka tawere no amfa wisi ehiye wisi mmere aye besia biem